Kotie w'akyi. Ɛyɛ paa sɛ waba. Ɛyɛ paa sɛ waba. Move bɛn na ɛkɔ so. Mimi mu ataade ehu ne afrɛ ne fa. Ah, asɛm a wobisa mente ase adɛ. Sɛ ataade a wotɔɔ yi, wotɔɔ no he fa? Metɔɔ boutique wɔ adum. Wokɔe na ɛyɛ baako pɛ na ɛsɛn hɔ? No, wei wei no koraa no different type wɔ hɔ a na red sasi ɛna red sasi ɛna mesi daabi mepɛ wei no wei no na ɛyɛ ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa nti guy no korɔ yɛ na mempɛ sɛ ɔbɛtɔn ama obi wɔ kurom because mempɛ sɛ ataadeɛ hyɛ me me ɔbaa sɛ bi me ne ne yɛ move na obi nso hyɛ bi wei na ayi bobɔ ha me anam atete ne nyinaa Nti afei adɛn? Ah! Agye sɛ di m'akyi aba ha ɛsɛ n'adamfo no ɔne ne te no n'ataade ni na ɔma hwehwɛ ataade na ɔmo nhu. Ah, girl no wafa biribi wɔ fam awe anaa? Ɛngye ɔte fie ha. Kotie w'akyi. Ɛne ɛyɛ ɛyɛ ɔpaa. Menim deɛ wobɛtumi ayɛ. Wotumi yɛ biribiara bi. Maame kyerɛ mu, maame kyerɛ mu, maame kyerɛ nneɛma bi ani so. Ataadeɛ no a girl no hu yɛ no, day no a mimi bi ataade no mahwɛ sɛ no yɛ pɛ no, mede baa fie ha no, ohui. Ɛna adamfo no sɛ mema ne sika no, ɔma me sika no. Wanka sɛ ɔhu yi o, ɔsɛ n'ataade a ayerɛ ɔma hyehyɛ ɔmo ngu. Ɛna mekyerɛ ɔmo sɛ, gɛɛ no hu sɛ mimi bi ataadeɛ nim. Ɔmo yɛ eye red, wo biribi wɔ ho ɔmo pɛ no hu yi, ɔho. Wig wɔ nti mekɔ internet so na mebɔ a obi nhyɛ bi. Beyonce kɔ perform na bi hyɛ no. Beyonce n'ano yi a wɔ perform no na bi hyɛ no. Nti Beyonce bɛba fie sɛ wawia na ne tiri nwi anaa. Ai sɛ ɛyɛ me nwanwa. Gɛɛ no n'ani ntee. Ɔsɛ ne ti mebusa wɔ sɛ mo company ni yɛ ataadeɛ the whole world wɔn yɛ wei nko a ah yɛ awie abɔ mi nim sɛ na obi ani fie mi bɛhyɛ ha mi abɛgye bɛ ni adeɛ oyɛ yie deɛ ɛla bɛ ni. Dɛbi sɛ de deɛ girl ne ba bɛyɛ ne bɛyɛ saa deɛ Angie's na bɛyɛ nka ɔma girl na bɛyɛ. Calm down. Ami kɔ shata ne mra. Wokɔ shata no ɔdeɛ no. Me minim deɛ wobɛtumi ayɛ me ɛno nti na wo ba bɛpɛɛ me koraa na mempɛ sɛ mɛpene no. Oh. So ahu me saa lalai wei yɛ nti na me ɛyɛ a mebɔ away no ɛyɛ nti na mebɔ away no. Ɛna mekyerɛ ne sɛ sometimes away no wokɔ wini aba bɛbɔ home ɛhɔ na points kɛseɛ no wɔ wate aseɛ home no ɛhɔ na moral no wɔ team biara kɔ lusu wɔ away a wɔbɛbɔ home sɔ so. Eba wo ma ne hu sɛ na mede brɛ wana. Ah, me ma ne hu sɛ ɔna na sɛ ɛkwan kɔ ɔba bɛbu sam sɛ menya no ɔhe no is strange. Uti, ɛnhyɛ wɔ fie ha bi mehyɛ wɔ abɔnten. Sese nti. Ɛnyɛ dɛn na mɛhyɛ a mede bɛpia akɔ abɔnten. Ɛna me ɛhɛ wotu kwan afa gu baagi mu sɛ bɛyɛ a wɔnyɛ eye red wɔ ho nwi ahyehye w'anum wadidi. Ɛna amo no so mekɔtɔ aburo bɛka sɛ ne mo. Wonim, next time wohia biribi a mea mema sika no akɔtɔ. Wate ase? Ah, wo deɛ next time mɛntɔ ataade mbrɛ me biem. Wo friends no. Mɛntɔ ataade mbrɛ me biem. Wo friends no. Wɔn apue. Yɛn yɛn kɔɛ na mempɛ biribi ma woni. Ɛno koraa me ne wobɛbom akɔ esu bɛsa ayɛ asɛm ne edi kae na me ne w'akyi. Na nyɛ sɛ yɛkɔ wokɔ baabi. Oh. Kɔtie w'akyi. Ee yɛn yɛ ka ho nsɛm. Menim sɛ asɛm a woreka yi, ataade yi, wotɔɔ no boutique wɔ Adum. Wopɛ a yɛbɛtumi akɔ hɔ. Ɔmo ma invoice. Me se wopɛ a ɛyɛ metɔ ataadeɛ no mɛtumi ne wakɔ hɔ. Woyɛ hye. Oh adɛ maame me sɛ bi nyɛ ne na mebɛtwe mpona o. Ɛna menim sɛ fie a wɔkɔ na me ne ne deal na wɔ sɛ mebɔ process ne yɛ nti ataadeɛ na meme de brɛ wo no ɛne n'adamfo no ho yɛ pɛpɛɛpɛ hwɛ n'adamfo yɛ ɔnam fie ha yi. Sweetie, ɛsosɔ no so a. Ah, esi dɛn na mehyɛ m'ataade wɔ sɛ w'adamfo deɛ. Kate wɔ koraa. Maame wonim susu denden, susu denden. Ɛ, nnipa ani bere wo. Nnipa ani bere wo nim am sɛ wade, am sɛ wade bi. Mepɛ sɛ ɔgye wahome. Wopɛ mo bɛn? Fry anaa apɛ dwom? Mepɛ special jollof rice. Kɔtena ase. Metɔ aburo sisi a, meyɛ mood sisi atwa aburo sisi a. Sɛdeɛ ɔbu afu no w'anim no ade me ne pie no koraa no obiara nim sɛ wonte saa ɛbɛwie aseɛ na ayɛ biribi foforɔ. Ɛɛ sɛdeɛ girl ne ba bɛyɛ no wasɛ me mood koraa. Shapalata kamanato nwansena to aduane nso mɛte fa no madi saa ne yɛfrɛ no shapanato kamanato. Wode metwɛn. Kale koboko sakaya kaish wei na bɔgɛs no hu wɔn sɛ mepɛ. Bɔga de akɔ me ba kɔ me ba wate kɔ. Tadeɛ brɛ wa monyɛ ho adwuma. Tadeɛ yɛ na de kɔma tailor ni na nkɔ de black ato ano. Ah! Yo, chamo. Yeah. Mas eu amo kaka. Ɛte. Bɔtɔ. Ɛyɛ ada wɔ nyɛ. Mr. Meba. Ɛsɛ. Bɔkɔ. Ah, wote ɛya? Meba kyɛn. Saa. Asɛ mehu wɔ ha no. Okay, uh, by the way, um, your friend to be. Your friend Franka. Wow, wow, wow. Nice name. Area ha deɛ me ara me ne gangster me wɔ wada aseɛ. Menim paa. Ɛna ɔbaa bi a ɔbɛba biara so na ɛsɛ metumi wura ne mu na mehwɛ sɛdeɛ ne mu te. Wura mu asen. Ɛɛ bɛkyɛ sɛ me start me sɛ meyɛ gangster. Me na me se menim pɛn de menim. Aha nti no mekɔ biribi a mekɔ no straight wada aseɛ memfa ho anwan. Sɛ me wɔ da. Yep. Okay. Me so so no. Me ne gangsterfoɔ na ato nsa adidie. Nti me nso mekasa a, me nso mekɔ ne bum sɛdeɛ me nso megye biribi afiri obi hɔ no. Ɛyɛ me sɛ wɔndi kan ntie m'asɛm na Mr. Till with ɛyi mu asɛ wo so de biribi bɛpem me bi. Ɛna mekyerɛ wo sɛ me nso me ne gangsterfoɔ no ɛna ɛto nsa didi dware bɔ mu da yɛ biribiara nti me nso mekasa a mekɔ ne bum cause mede me ho. Ahanom mu gangster anaasɛ baabi foforɔ gangster. Senior man, kuro bi wa nso kuro bi toa so. Ɛnne ɛnne wɔ mu deɛ wada sɛ baabi foɔ nso ani yɛ den baabi so foɔ nso so abɔ dam. Okay, nti ɔmo ɔmo ani yɛ den na ebi mu nso abɔ dam. Deɛ wabɔ dam no, yɛwɔ obi a wabɔ dam times hundred ɛsene ne deɛ no. Sister, asɛ ɔyɛ ama yɛ yɛ vibe na yɛ ntɔkwa bi asɛ oh. asɛ debate bi na asɛ o. Oh, dabi adɛn, mm, menyɛ sa. Asɛ meka no aka bi. Me me ɔbaa meka na ɔka na ɔma me bu fu. Ɛkwan bɛɛ so. Ɔma me bu fu saa metumi kasakasa lɔfrɔ fa kyerɛ. Me mmom de kasa me nso mɛka bi adi w'akyi. Ah. Saa na yɛde tetee me. O bra na adɛn? Nanto ba sɛ. Na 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 saa na wote. Awo na mo ana nso kura kasa na wo ne me kasa. O bra wo ho ɔfɛ mɛnkasa saa. Ebi me me patro me. Dabi am. Dabi dabi nkwa bɛma ayɛ approach na wo bɛma approach me. Na wo pɛ sɛ wototo bɔmbu sɛ. Ɔsɛ boy no wabɔ dam ba na onim sɛ mesuro. No, wo wo how wo si approach me. Hey, maame wai. Mebɛ sɛ me wura wo, mebɛ sɛ me ne wo da. How dare you? Ɛyɛ terms. Woyɛ hwan? Woyɛ hwan? Ɛyɛ terms na me ne wo ka. Maame kasa mo nkyerɛ wo. Menya saa ma na mode mo kɔ sɛ asɛm kɔ ɔmo so no. Wodi nti me dɔ nyame de bɛhyia wo tena meka kyerɛ wo. Meyi yɛ na de ɔyɛ hwan? Meyɛ wo mesuro ana? Mɛgye koko adu ama wo so ate wo. Na deɛ ɛho dwo wɔ hɔ nom wompɛ agye kae kae. Kae kae sɛ. Sɛ deɛ ɛho dwo wɔ hɔ nom ɛwɔ sɛ wohu. Ah, Wonhu deɛ ɛho dwo wɔ hɔ. Lɛntra Ɛwɔ so sɛ deɛ yɛde wohu ma sɛ biribi ho VIP dwo. foɔ no ɔmo a ɔmo twi saa baase Ɛwɔ sɛ wohu sɛ biribi ho dwo. Yɛmfa ma ndo yi. Ɔde me kɔ. Ɔde me kɔ. Bra, nigga man. Yo. Ɛwɔ sɛ wohu biribi. Ɛɛ me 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 hu ba all the same nurse ka me di kan ne wo sister so adamfo ne kasa. Eh, Keke sɛ ɔno kwa ni yɛte interest. da wei mɔ kwa nko ara. Wonni wo se. Nkɔmɔ. Hey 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 hey. Ɛna wo brɔ mɔ. Anoma. So wo Sɔwo case no, wode sɔwo case no. Sɔwo. Bra, wo deɛ bra ne yɛndi nkɔmmɔ. Maame wo deɛ me no me no me nim sɛ ɔdrɛpe. Maame no Ee, na adɛ wonhu biribi Like, anaa? Ah, ee, agye deɛ atwa mu kɔ naa. Ee, mo nso mo Nkotire deɛ. bi ne wɔagu n'atiri so no nti na awofoɔ no nana. O masa fa nkɔ asɛm kɔ.